Onyame ne n'abasa kɛseɛ oo, no agye so abere so oo, abere so. Obi nim, Kwadwo Daniel, mekyia wo. Nyame nya hyɛ wo den na ɔma ahoɔden, kɔ so ayɛ Nyame adwuma, nyɛ nea nipa bɛka. Nea meka ne sɛ, Odiyifoɔ Akwasi Antwi, nea wasɛ nsu cup baako ama wanom no, kae no wate. Hmm? Asɛm a meka mese obi asɛ nsu cup baako ama wayɛ akae. Na saa taa na wontumi nsɔre. Ɔno ne ɔboafoɔ. Na wadidi adwene ho sɛ wommɛtɔ wakyɛ bi nni no, ɛyɛ ɔboafoɔ. Why? Aha yɛ Attention TV. Attention TV ne Nyako University Foundation. Hwɛ adeɛ, ɛnyɛ na nipa ɛka sɛ wo yɛtwɛn w'awieɛ, yɛtwɛn w'ahwe aseɛ. Ɛne deɛ nipa hyɛ ase firi yɛaka akyɛ wo a wɔtwɛn w'ahwe aseɛ, wɔpɛ w'awieɛ. Na mmom sɛ wote aseɛ na wogye tom sɛ nipa suban no no deɛ a, anka wɔyɛ no ɛmmu aba mu. Ma nipa nka sɛ ɛyɛ den a na ɛkita ɛbɛfiri wo nsa atɔ. Obi ani wɔ asase so ɔba ɔde biribi baeɛ, saa nso na wokɔ nso a womfa nkɔ o. Nti sɛ obi kita biribi na ɔbɔ fam a, nipa hwe aseɛ nyɛ n'awieɛ ano no. Nipa anim gu aseɛ ɛba a, hu sɛ woyɛ nipa deɛ, ankɔto aboɔ a, ɛbɛto wo. Sɛ mɔmɔne nipa na ɛwe na wansena na ɛgu so na nipa na ɛtɔn deɛ a, ɛneɛ wokɔtɔ a, yɛ a ka w'ano to so. Nsɛm bi wɔ ha yɛ a menka, kata so na fa twam fa kɔ wo fie. Mɔmɔne no akɔtɔ a nnipa nyina hu sɛ woatɔ mɔmɔne, bɛyɛ wonoa no mɔmɔne ma nnipa hu sɛ ɛyɛ fie wei mu na yɛnoa mɔmɔne, kako nkwan. Mepakyɛw, onipa a ne ho bɔn sɛ totɔ bi kwakye nso, ɔyɛ wo papa a, na wagye. Wowie a na waka n'akyi asɛm. Ɛno yɛfrɛ no beautiful face back pepper. Si o, nipa no a ɔyɛ wo papa no, wowie nso aka n'akyi asɛm yayaaya. Ah, adɛn na woyɛ nipa bɔnefoɔ saa? Wopɛ nipa ahwe ase ntɛm saa? Wonim baabi a ɛbɛwie, me nua bɛrima, me nua baa. Hwɛ w'akyiri, baabi a ɛbɛwie no wɔ w'akyi, hwɛ, hwɛ sɛnea ɛteɛ. Kae baabi a wofiri na ka baabi a wokɔwie. Ahyɛase no nyɛ problem na awiei no na ɛyɛ asɛm. Nea ɛma mekasa bebrebe nyinaa a metu fo nyinaa yɛ adeɛ baako pɛ. Mese, anammɔn nsia ɛda hɔ ma nipa biara. Wo na wowɔ sika o, wo na wobɛyɛ Nyame adwuma, wotwe akra o, woyɛ dɛn o, woyɛ den a wobɛwu. Nti brɛ wo ho ase. Te aseɛ sɛ nnipa nyɛ agbɔtɔm anyu bɔmɔ ehii ni gama baaka kɛhyɛ bɔmɔ adesa. Ɛbɛsoman ne me ngyanwomɔ me ngyanwomɔ bɛ otwi mi yɛ ehii me ni gbɔmɔnɛ wɔ lɛ nkyɛ wɔ tehyi wɔ ba wɔ na aka hyɛ ma nkyɛne wɔ gyaalɛ nwumɔ no wɔ gyaalɛ ema hyi mokomoko nyɛ efe wɔ noko e wɔ nyɛ anyɛ afe wɔ hyɛli wɔ de mɔ hyi kɔ kɛ wɔ te kusu ɛ wɔ yɛ afe tu fa kɛ against wɔ wɔ yɛ nwumɔ e mi nkɛ bo mo no tehyi aka yɔ afe te mi ɛ nyɛ nwumɔ nju e tu fa kɛ ni bi yi ni mi ntabi yɛ Gye gbɔmɔ gbɔmi gye me. I am a man of myself, I am a man of God, I believe in the God and I understand God, so you are ready to go and spoil me, you will not get nothing because I believe in God. Wo sɛe me din a, ɛno nsesa me ne me Nyankopɔn apam ɛda mu o. Me din deɛ wobɛsɛe na mmom ka nea mayɛ ama wo. Sɛ wotumi kata nea mayɛ ama wo so, nyansakwan a wofaa so koraa di me sika no bi, sɛ wotumi ka a, anka Nyame bɛhyira. Na woantumi anka na aka w'ano tom na mmom wosɛe me a, hwɛ adeɛ, nipa no a wosɛe me akyerɛ no, daakye bi ɔba abɛyɛ me dɔfo o. Nea wosɛe me akyerɛ no no, ama no anya me ho abufuo, anya me ho tan no, daakye bi ɔba abɛyɛ me dɔfo. Na ɔyɛ me dɔfo a, wohu sɛ wobɛyɛ kwasea. Ɔbɛnyansa no, mɛbu wo bɛwu, ma menka w'asɛm. Eh? Nea wosɛe me de akyerɛ no, a wofiri sɛ ɔno ka nna kra nna no, daakye ɔba abɛyɛ me a wosɛe me ma me dɔfoɔ. Na ɔyɛ me dɔfo a, Wonim nea ɛbɛka afa ho? Hmm, sɛ wahu wo secret nyinaa o. Wonim nea ɛbɛka afa ho? Dwen, ɔkyerɛ me na ɛbɛto wo. Asɛm a ɛde nam abɛɛfo allege sɛ nipa nyinaa ɛka wɔn twɛn da Tracy Boakye aware yɛ bɛgu. Ɔware yei nipa kasae. Ee piesie tie wo papa tie me tie me tie me piesie tie me Odiyifo Akwasi Antwi back to back ɛbɛyɛ hyew sɛ mɛkɔ wonim me wate me nka wotie me videos tie me. Hwɛ, Tracy, sɛ ɛyɛ ampa sɛnea nnipa keka allege sɛnea wɔkeka kan sɛ wo kun a animguase a nnipa kyekyere ama wo kun anaasɛ ɛyɛ ampa a, hwɛ, Tracy, barima na ɛfɛ ɔbaa o, na ɔbaa nso pɛ barima. Mɛmma nnipa mmu abam sɛ wo kun akɔfa wo nani, wo ba ne nani, wakɔfa no ɛne ne twe mpena sɛbe ɔhyɛ so ɔyɛ wei. Maame ei, Ɛyɛ Ghanafoɔ nhyehyɛeɛ oo. Maame ntu fo wate. Ntie fa dua hyehyɛ w'aso mu. Ka kyerɛ bɛrima no sɛ mepɛ wo. Memma ne nipa ka mmu m'abam because twɛn na nipa ɛtwɛn sɛ w'awadeɛ bɛgu. A amanfoɔ alleged amanfoɔ hyɛ ase keka nsɛm bi sei. Me odiyifoɔ Kwasi Antwi deɛ na mɛka kyerɛ wo sɛ wopɛ wo kunu akata n'adwaman so sɛ ampa sɛ wayɛ a. Kata w'adwaman so. Nea meka, obi bɛka sɛ saa na adiyifoɔ suban teɛ. Mepa kyɛw, me me yere Akua Janet, wokɔka kyerɛ no sɛ me kunu butu sɛbe ɔbaa so, ɔbɛba abɛfa me aprapra m'adeɛ no ho de m'adeɛ akɔ. Ɔde n'adeɛ akɔ because saa nipa no ɔbɛ ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛhwɛ nkwan mu, nkwan no ɔntumi ndi bi. Ɔbɛtumi ahwɛ nkwan no, bɛ nkwan no ɔntumi ndi bi. Until sɛ yɛasɛ bi ama sɛ ka hwɛ. Tracy, wo na wonim bɛrima no, wote n'ase nti na wotumi ne no wareeɛ. Nipa ka koraa sɛ wo Tracy na ayɛ ayeforɔ no, but mɛmma ɛno mmu w'aba mu. Hwɛ, ɔbaa noa ɛben, bɛrima nso noa ɛben. Sɛ na ne no atumi aba sɛ ampa sɛ sɛnea onipa keka no ɛte saa as alleged a, sɛ ɛte saa a, maame ei, hwɛ, wode wo ho dada o, bɛrima no nso de ne ho, mompem nkɔ mo anim wate. Na sɛ biribi koraa nsi wɔ awadeɛ mu a, nyansasua mma. Biribi ansi wɔ awadeɛ mu a, ahwɛyie mma o. Ah, Tracy, nti wei na wobɛma nipa de abu w'aba mu? Wei, Tracy, wei na wobɛma de abu, Odiyifoɔ Kwesi Ntwi na mekasa no. Wei na wobɛma nipa de abu w'aba mu? Ah, ka kyerɛ krakye sɛ ɔmmra no twitwi ne, fa samina ne sapɔ twitwi bɛrima no ho, twitwi ho na wohoro ho, wode nsu gu ho ɛbɛyɛ fɛ, fa w'adeɛ. Ntie ne nipa ka. Sɛ wodi nipa no akyi na kyerɛ sɛ wogyae aware no a, me koraa medi wo ho ya. Cause Ghanafoɔ, wɔn nwe wɔn nwene adwene papa. Yɛwɔ nipa bi wɔ Ghana, wɔn nwene adwene papa ma nipa da. Da bi wɔn pɛ nipa danfo. Saa na Afia Schwarzenegger kɔware yɛ. Nipa kan ebegu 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 ɛna abira kɔ akɔkyɛ no sɛ oyi sradeɛ na ntɛm. Na ɛno nso ɛno nkyɛ sɛ Afia Schwarzenegger na wie yɛ aba o. Ɔkɔ n'anim, abira kwan so kɔ n'anim. Nyɛ bi, meka kyerɛ wo, nyɛ bi. Metu fo sɛ Nyame difoɔ, nyɛ bi da. Ɛmbɛkasa, mempɛ sɛ mɛte w'ano kasa wɔ abɔntene. Ɛnkasa. Mɛnɛ ma nipa bɛhu sɛ, adeɛ baako a mepɛ sɛ Tracy woyɛ ne sɛ, ɔmɛhu na ɔpost wo ne wo kunu picture, na mo fe m'ano, mo didi, videos na ɛba abɔntene. Na wɔn a wɔn agye mo ho kɔnɔngo kaeɛ a, wɔn nso obi nso nso wɔn agye mo ho paa no, wɔbɛnya pressure ma pressure diabetes aku wɔn, wɔn wɔayare. Na meka sɛ ha yɛ Attention TV, Attention TV nya Queen Vasti Foundation, Queen Vasti Foundation no deɛ a, mepa kyɛw, adɔeɛ maame no no, ntie ne nipa ka, Ghana bloggers sei aa, nea meka ne sɛ, ma wɔn so na fefe wo kun ano, ma no ntena, woawo foforɔ koraa. Dress kunkyɛnn. Menim nea wotumi yɛ. Fa ho. Hmm. Tracy, Ghana asɔfo bebree, bloggers bebree, wɔn fa wɔn yerenom akyi o. Ɛnyɛ news. Ɛnyɛ nyɛ wo kunu nko na ebi asi. Ɛasi. Ɛtaa si dada. Nti mɛmma wei nyɛ wo business. Tracy, dɔ wo kunu. Pɛ no. Wo ne no nkɔ mo anim. Makra wo Tracy. Onyame nka wo ho. Hwɛ me na ma no egu ase. Odiyifo Akosi Ntwi-Nɔma. Tracy wo feeli sɛ wobɛfrɛ a frɛ me call me and I will answer you and I will give you more advice mɛnyae nnyae na nyae kyena na kɔ w'anim saa na wagu funny face awadeɛ moagu no funny face moagu no awadeɛ mesrɛ ɛma funny face kɔ a lot of things mu ɛnɛ mesrɛ nyame sɛ ɔbaa no ani mmra ne ho so Ghana fo aware gu o wɔn gye ade papa na sɛ sɛ ɔkɔ aware wantumi antena sɛ yɛkaa sɛ ɛbɛgu Obi a ɔka sɛ Nyame Nyame Honhom Kronkron tumi ntwi w'anim. Awurade mmoa yɛn na ɔnhyɛ yɛn den. Onipa ahweaseɛ ɛnyɛ n'awia ano. Mɛda ase makra wo.